Den say yensa betumi aka Adom Sane na yedi nkomo we nyina ye yensa ntrofo adwuma ye wohwemu a hwehwemu aba betodwa sesikasem no enhyeda enkoye nti nanke ye hwese yensa beka no na afei ya hwe se ekoba ne sa no a ma setena mu bambo ho nsem kwose yensa ka no a yebedi sa nkomo na ansa na no yenko eye Nzema na acting municipal health director ya wo Nzema East mention emu no eye Margaret Esuon na mami ede nsem atodwane ha onyina ne se hobampotem ho no manka pomudin adwuma no wo ho no mo bo mo modern pa nanso akade ne mfidi akase abeboa ama adwuma na wo ye netimi akoye no wo ho akire wo ho ewo mu pa na ode nsem nyina atodwa wabra wo mukotwa ahomamu ana wo no mo etumi abi akango diector compound ano na kwan amanfo a wonum ewo akango eno duale enkura ewo Nzema East mensin mu ewo atoyamanta mu wobre ansan wanya ayarehwe papa ne sesei sa ohaw no afri won so esan se emahebedwani a wogina ma wonum a evaluate adwumoro dwura abaton peso aso no esi chips compound foforo ama wonum kura nimanimu ya wo be hyase ede aye adwuma Margaret Son eye municipal health director ewo Nzema East mensin mu na bra wonum ebie dan na no a woni amane boni etwetwe nkomo no ana wadi tu da se dan ne de wasi ama wonum awie de nanso wonum nni mfidie te se thermometers weighing scales deep freezer ene afoforo bi e kan ho ebeboa ama yarehwe etumi akonkan ewo ho ne santi wode adesrede ato mensin no ene enwumaku ahodo animu se wonfa mfidie emeboa ayaresabia no nyama kitinti da BP apparatus ni nyina ye bi ma wo yesi da do no wo yesi da do no why faulty nti wo hia new one a wo ba obetum na wo de ahwe because obiara obeba ha biara no oda wo tum wo chichire nsa na wo hu ni BP no mo bebi oda Kofi akonokwe eye mashebedwani a wogina ma wonum a wo evaluate adwumoro dwura baton peso aso na wani amane boni enkomo twetwemu no ene wadi tu ja say sa chips compound a wabesi amamanfo wo abaton peso ya no so no eye kwan ya wo fa so aboa sebe ya ne manfo nyina ebetumi anya ayarehwe papa wadi to manfo ni nyina enimu se sa ayaresabi a wesi ama wonum onhwa so ye sebe ya eso be banfa so ama wonum abaya campaign ye de Nzema Adom project bi a me predecessors was start Nzema Adom na mba matiodo and this project was started as far back as 2012 odu baby no chere nfa for her crime we tuma complete in there but as part of my plans ma share ma boss de kan bia ma da kan ma in the kesi ya commission